Yanking cancer our mind. You don't need to can go. Most a woman to so heavy. Jichemedia send this son. Tidu me a cozy or Julu a son. Most a woman that to so heavy. Jichemedia send this son. Tidu me a cozy and Julu a son. My interior, yes. Eradi catch your Moses. The same power you sorry. Tidu me. Mose catch your Eradi. Thou catch your mistake. Faseli pay for wash us so. Now so won't you have your part on coming home and make for? Who's the way a man for why I make a doy? Now, Star next year, the many children for a young person. Now, my matter was it. Now, my father pounds to prepare. Now, my way, he said, Sir, or many a woman of. Now, I did one see. My Casamina will be na wadi kunim na so mo se kan se se wo de ye no nkodi a imaye mfi hanko se wo de ye ampa hina na obehu se me ne me nkrofo enya wo ho aduma ama no so me abeda ye ne asase sofo a waka nte erade bua Moses ampara meya bo ebisade ama wo efise wo ye mo bo efi nche na wo ye ma na Moses stress say a person owu Onyankopon enunya. Erade bua ise. Mema manu ma doi na meko mi din erade no akyere. Nia me pese me hu no mobo. Me hu no mobo. Na nia me pese me ye no adoi nso. Me ye no adoi. Na nso muri hu me enunya mo. Efise obiara hu me ni tina ko. Na nso jina ko tani so wo me nkyɛn na se me enyo nyam resina me de wo passion boten ni mo na me de me nsa akata wo so akosista ni twem afei me yi me nsa na wa me echi na me ni udi ensa se mo erade ase can guys sama etoso bi Ebemu Thessalonica phone. Tiedika, Ditemedica, Cosidu. Thessalonica phone, my edica. Tiedika, Ditemedica, Cosidu. I'm talking tell us. Paul next so one, Timothy, the command Thessalonica, as a for war, a German coupon, near Jesus Christ, or don't let us bring come. Yada Onyankopon aseda mu nyinaa nti bomudin yampa ebomu da ya kai mo didi adwuma ne modo modimbo ne ye Awurade Yesu Kristo mu enida so mu bu aseto ye Nyankopon ne eja enu na so aniamo a Onyankopon dom ye ne mu paw a wapaw se ye asempa no amma mo nchen asemu mu nko na emu ba amode ne onya konko ne eso dua so bebre mu nso senya monim semunti ye boy yanfa fire mu no na mo nso moye ye ne Awurade suafo de konko mu enite age asem no amode bi mu na ama yaye na ama moanye Sena wo ama won a wajidi wo Macedonia ne Akayina efise efimu na Onyankopon Awurade asem no bo peten enye Macedonia ne Akayina na emo moji Onyankopon di no atreo adum na yina enti ema ehia yense yeda ho asem bi na won ara kaya ho asem kire okwanko a yenya mu na sene amada afi ahuni hu aba Onyankopon nche samu beso Onyankopon tiasefo mokwafo na matwan ne ba a onya ne fi awufumu no afiso eni Yesu a oyiye fi abufu a ereba no Awurade na kwase
as a papa, because I'll be ready. Yeah, with the one that now, whatever you do. When you will be up to the right. Can somehow what you're like in you don't need to shoot every son or Matthew as simple. See every Eddie, it is you who see every Eddie. Matthew as simple. See every Eddie, it is you who see every Eddie. It is yourself, so whom as in sir. And if I see for no quite two again, saying I will soon a free occasion. I was small as for car, held before no more banning, said. Churchful, in say we are on the passing. Now, which share in the coupon will carry you. Now, she will be our assent in foul. Now, won't share be patting you. Ain't it sharing the open? I will hope and say, Ye Toma, Kaisari, and I said, Woomy. Now, yes, you won't anyway. Or can say, Moya to fool, I don't know so much. No fact or true second be immature. Now, what did it now regret? Now, the seal said. Hinani funini ne nchewini wusi kaisari dia ana osiri kumse ene mofa kaisari de ima kaisari ne nyankopon de ima onyankopon na wote eye wo na wogya nkopon awade asem Then I can come for us and then no more to Sabi baby Edinburgh, and then I did yes, some of the prayer, and then the couple for obeying. I am mammy, in Bibia, Mamma, I have read Mamma one, or more may I shall like they say, and I was on Casa at the chairman. I understand I'm mother home, and the president him number 451. The one and I eat the kind of what to me, I did a matter. I stood in Damascus. So you will be out to the other and what seeing us.
Say, I can see the chair. I should be like
mediation. Asage so biba ebedu asase. So Genesis chapter 1 verse 28. Catch any person. Oh no no. Only asase so. No share asase so. Niema e wosu. We asudi a Onyankopon ade ede. Ema ni paras. Eti Onyankopon bo nipa no. Odi asudi bi ede. Ema ni pa. Yedi kan. Bo nipa ba no be man. Odi asudi na ede. Efi ase ema. Eti nipa wo bi asudi a wo asudi ede. Ewo ema so be wo asase. Asudi ni bebre edo. Sina mbi kan kai. Se akase e mo ntro o asudi ene ni ya ya. Bukuma. Kan ya ye ni be. Nanso asudi bebre a eda ya so ni ye di bukuma no. Ebi ni asudi a o ye ma ntema. Ye di ye di. Ana se ya se ye se. That is our social responsibility. Now, we can say, now, you don't come and say, yo, man, as to a day, as to a conversation. Near when he edited swing and a person, yet you know, one year to see him, you say, they are so dear, and I put on the show, you say. The bay of mine, the bay of mine, the bay of what for, now what money ye getting us. Shocking, then you're not kind, you did kind of, oh, Exodus chapter 3, verse 12 to 23. See, that is why when you go Emma, a friend, so I don't go, wash the assassin. When you go now, I know I won't come. Then it told me I won't, so send it crazy now, I'm going to show more. You don't want to assassin, so I'll see. In so I want to any name of company it was na sa what shall see so when you put on one arm funny is and as one fan of trap and I'm sure so come on do one is come on do one what how do you get my ass for day no you come to see why about so and go every day. Eti Moses mo atete no hawa Onyankopon emma enem Onyankopon ma ono mo akam Onyankopon ma wahye wo bo enem na wo fum eti Moses ko Onyankopon ani osre edima oman se wo man yo ona wa frey examine na wahye ya mose wo de beku asase waso ewo nsuo ene ne papa do ani ni na matete no hawu ni ya pray ara ni se woni una afra me esi yeme ni meku mani ko na so wa yi obi a ane den an kam ene se adi na se wo nya ko ko wa ni mani mu kan a yenti Odima ọmọye ẹsẹsẹ náà ọmọye wà mùjẹyìn wọn mú bẹẹ bí àwọn ọmọ wọn ti ẹnfa kọmọ bá wọn ti àgbà ẹnkọ náà ìṣùkọ wọn bá ní ọgbẹ náà wọn yẹ kí aṣọ Moses tiẹ mi Odima ọsẹsẹ mọ wọn ní ọnyàmọ ní ẹdẹ ẹni ìpèsè mi wúwo ní ọnyàm ní ọnyàm ní ẹsẹ ní ọmọye ẹsọ ẹni ẹwọ ká. It's near the mustache. Wait, just a and you know me, I should be a set.
yɛdi mama yɛdi mama ntɛm a yɛwɔ mu na awurade atie yɛn sufrɛ agye kwan agye abusua nyinaa na ne dom no nso ayɛ kɛse ɛnti yɛntwɛn sɛ yɛyɛ gyidifoɔ ne yɛ kristofo yɛn asɛdeɛ ɛma ɔman no yɛn asɛdeɛ ɛma abusua yɛn asɛdeɛ ɛma mantam a yɛwɔ hɔ no sɛ yɛbɛgyina mu na yɛabɔ mpaeɛ ɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ kristofo ɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ nyame how many of my money now? See, and now I'm going to pay so I'm praying now. Come on. Or to me, I didn't know. Yeah, you know that. And now in social media, you have to say, and say, it's a person who is right. And then you know, social media, so said, opening back to our own right. Mine, I can't say. I'm not sure I will know, and then what? What did you say? I are of what? Sorry, it's not a Sunday. Catch it on set. Only the one young people was some more. Sign of a at it alone. Follow fresh, yes, now, woman won't be dear. I said, I'm ready. Now, something where I tell you, Egypt, any Arab countries, I tell one shilling now, so it's here. Or something me and issue. Something yet is stressful. The time for creation. The time for trying just so. The time for our young woman. Now, so you will young people, my friend or day. So, or the something me and issue. Me and issue. Now, so I let Israel for you one and see a set. You can't go on space. I can't be one of the light and then Israel man. As I said, I'm going to myself. You can't woman. Well, what do you mean? Dear, I was saying more. I said, companies are what? Now, woman, dear, what the poor woman, no beautiful computer said, IBM, near one, see a cat. Yes, no, what? Let me try my next. And you are better one said. Something I want you when you come on in New Year. Then, now, I think of 2 months anymore, Papa Bisha. Won't anyone there. Wait, yes, sir. The young people are doing no shying. See a super and a going now. Of that, yes, of that one. They are fine one to your muscle. Then, the title young people, I am a young. Near kind of set of a woman and game now, the super of that. Near the woman, near. Can you go away, Israel? Minding your true social media, no? Near just sound young corner, or sure one, not one issue, and then go the other one, or the best net. Aku am I with the and you know, the Bible chain and a place a Cassette Christopher, near Timo, mine. And now, my economy. Never, Sano. Yes, you said, I can't afford one mine, and a success. I know I didn't know your soul. I never said, I can't say, no, I buy a soup. Near Tino, mine, and the move on your phone, and you are dead. And you just say, and my own saying, I was so. Now, politicians, you are never here as you still want to tell me when I near my 18% years. See, it's never more money from higher when I'm on the shifting program. See, it's never said Christopher. Near should pay a young people about telling you. Yes, we yeah, and it's said, you bet you know a minute going down. You have a pie, as I said, and your Christmas media. Associate and I said, yes, we bet you more about I am. So, I want to say, my Christian Libya, they say, yes, they did what you
ɛkyerɛ akɔ amaman yi. Ɛno nti no, yɛhwɛ 1 Thessalonians chapter 1 to 10 na Paul, Silvanus, ɛne Timothy ɛkɔ Thessalonica asase so. Ɔde Onyankopɔn asɛm no kɔ. Ɔsɛ na wɔn sɛ saa nkurɔfoɔ yi ne Onyankopɔn, ɔsɛ saa bere yi ne mu sɛ mosom abosom. Nanso ɔde yɛde Onyankopɔn asɛm no aba ne yɛhunu sɛ Onyankopɔn asɛm no a yɛde aba no moagye di. Na ɛnyɛ sɛ yɛde Onyankopɔn asɛm no baeɛ kɛkɛ, na mmom Onyankopɔn na afrɛ mo. Ɛno nti ɛna Onyankopɔn asɛm no aba yɛde Onyankopɔn asɛm no ba mo nkyɛn. Akristofoɔ yɛ asɛdeɛ ne sɛ Onyankopɔn asɛm a ɛma nkwa no, Onyankopɔn asɛm a ɛyɛ asomdwoe, Onyankopɔn asɛm a ɛyɛ kanea no, yɛne afoforɔ yɛ de akyerɛ. Sɛ yɛba ne yɛbɛte Onyankopɔn asɛm a yɛkɔ abɔnten a, yɛne afoforɔ a wɔnte yɛn no ne de nkyɛ. Wɔn a wɔntumi ama atoro no, yɛne wɔn nkyɛ Onyankopɔn asɛm. Ɛsiane sɛ ɛyɛ asodie. Asodie a Onyankopɔn yɛ de ɛde ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛn. Ɛyɛ sɛ yɛne amɔborɔhunu ne atenka bi ma anyinam a wɔkɔ ɔsɛyie mu. Nneɛma yɛnam ɔdɔ so ɛde Onyankopɔn asɛm hyɛ wɔn kra. Ɛtwe wɔn firi esum mu. Ɛtwe wɔn firi tibiabɔ mu. Na wɔmmra Onyankopɔn mu. Saa ɔdɔ no a ɛso yɛn so no, yɛne wɔn kyɛ. Yɛnim sɛ nkonimdi a Onyankopɔn ɛde ama yɛn yi yɛnnya. Sɛ yɛne afoforɔ kyɛ, yɛdie ɛne nkonimdi ɛbɛba. Ɛho nnua ɛna ɛyɛ yɛn nsa de sɛ yɛn su ɛne yɛn tebea ɛne yɛn nneyɛe ɛwɔ yɛn mantam, yɛn nnwuma mu, yɛn fie a yɛte no ɛyɛ nea ɛso Awurade ani. Na ɛno ama afoforɔ a wɔnnim Onyankopɔn asɛm no ahu. Bible sɛ nneyɛe ɛne suban a Onyankopɔn anaasɛ apostles no ɛda adi. Saa mmerɛ no ɛna ɛma yɛfrɛ wɔn sɛ Akristofoɔ. Wɔn kasae, wɔn nneyɛe, sɛnea wɔyɛ wɔn biribiara no, ɛna wɔhunu sɛ saa nkurɔfoɔ wei ɛyɛ Kristo. Wɔn a wɔdi nkyɛn. Yɛn nneyɛe, yɛn kasa ɛne suban yɛda adi ɛwɔ fie. Yɛn mantam, yɛn borɔ no so, yɛn nnwuma mu ɛkyerɛ sɛ yɛ Kristofoɔ. Nanso yɛn nneyɛe ɛne yɛn kasa ɛyɛ nea nkurɔfoɔ ɛka sɛ na wɔmpo ne yɛfrɛ yɛn mofrɛ mo ho Akristofoɔ yi. Wei ɛna mo so mokɔ asom. Sɛ nkisa yɛnka ne sɛ yɛnyɛ asodie ɛne yɛnyɛ asɛde baako a Akristofoɔ Nyankopɔn hwehwɛ sɛ yɛbɛda adi ne yɛn su ne yɛn ban ɛwɔ nnipa mu, ɛwɔ busua mu, ɛwɔ mantam mu, ɛwɔ adwuma mu, ɛwɔ man mu. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ deɛ Onyankopɔn hwehwɛ sɛ yɛyɛ. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛnea Kristo bɛyɛɛ. Nnipa hu ho adanseɛ aka sɛ ampara yɛ Kristo. Sɛnea Paul ɛka kyerɛ Thessalonica asɛmfo no, so mogye asɛm no di yie no, saa mmerɛ no mu na moyɛ abosomfo, nanso no moayɛ nhwɛsodeɛ ama Masedonia ne Akaya. Enti Masedoniafoɔ ne Akayafoɔ hu sɛ ampa Thessalonica fo agye Onyankopɔn asɛm adi, na asɛm no angye ani kɛkɛ, na mmom wɔne yɛ nyinaa kyerɛ sɛ ampara wɔnim Onyankopɔn asɛm. Enti Paul ka kyerɛ wɔn sɛ moyɛ nhwɛsodeɛ ama Masedonia. Wɔdi ho adanse. Ɛyi kyerɛ sɛ ɛyɛ nyasodeɛ. Sɛ yɛn ate
See a baby no parrot. See a baby Casapa. See a baby go I am a no. Now you just go and actually. Now one I am just dear mother. Now one so it's me actually who other person. Yeah, you're doing maybe. And if people are 20 times, one of you on 10 times. See, a Crabobia. What day? And yet, Rubria, what you do, Sam Park, to be a woman in here. Now, so you soon a fine idea. It's mission on crime. But it's mission on crime. No ship is for and my answer, Yakasani and the come on, you may be every Christian. And see the bone pine say, what Christian. Now, I said, when young people was some of their way, you dead. I will, a foot fronted. You got a moose by leg. I will, a foot fronted. And no way I'm just a young one. Why should change this? Oh, and you said, Sonny, Obino son, and Timon said, you are coming, you cry. Oh, well, said you himself, quite. A do hope that not to be permitted from that kind of shit. And so, several humanity, young folk of dog and son. Young folk immediately, I know a doggy and son and crime. I don't really I am a as I said, oh, how possible I am. Now, so I'm not going to anymore. See, I said, one for dinner. But the doing it's me up what it's me that a play the attack for it's me action for other person. Then can you say, and you said, you bet the one why you have my young one, why you have and people. See, I didn't say why you have my own Christian. I am saying, Christian, my name, Christian, someone. No, I know. Yet, I think it's a or Tony Akropong be a soul. Yet, so by the Baptist. I see a black one here, a trick, a slim papa, a Christian. A trick, and it's not Christian. And Christians. Now, I said, sir, yet you are done anything, a man. Yet so, I Baptist. So I'll go now soon, you so. Sir, and it has shown you Christian, also way. Saturday. And you're young back as you now so that is when you go to I say. And it is I as soon as you are so and my say a Christian and say, what on my edge and on my open to an impossible. I don't tell you how much chapter 22, verse 16 to 22 now. Or see, but I see, police, see, for an apple, yes. Now, the one year also see anyone to say, yes, yeah, but yes, was some year enough to I would never know how to do. Now, so nobody will see yes, we know. And you are boy, and was said, a church, and it's only not a church, it's your son and you beside you. And he said, oh, no, go back to it. And you know,
Caesar, see a trap. The chasse, yea, and I say, I used to wax it. What was the camera? Italian and mine. But we saw us a woman and funny at that says. One says, I was saying, Caesar, funny, and that's what. And I'm not just saying it. And you are not a man. So the idea. And if I guess is at the end, a man. Never do for you now. And you seriously a poor mining put to one in a cost. Some a year extra. And it's a good rest. The Bayan are so much to one than to come to my yard. And you see them with the cost from where they are married. They go mining put to a mining to my young swap. As they did, some can a little or top, and the party said, a poor mining put to the cost. And if you ask me, you and you're not ever for, and you're sitting and looking at it, trust it. Yet, see a big chair to one. Making one room. Now, say that news. I was so kind of was I did to all. As I said, in general, and quite, I bet no one for a man. Now, I idea about one much. Try or go out there about 1 month or 1 month now, and who knows it. Now she said, Christmas one year, give a pan and say him more. And the idea and I say him more. Said, who I see a chairman by say it, see the other. See a year for the second school. How the island. And the just say, dear, I'm not mining, not mining. Maybe I tell you, the man can eat what you move. I can assassin. As I said, if you may have poor, I may have poor. I pretend to say, we'll put to my way to my dear. I find some pretend to travel. And we shall wear all mining, and I said, this said. About mining into it. Now, mining, I up so. Maybe I make a step. See, I am mining, I said, here. I can send you, politicians need be one more rabbit, you might say. May I see, I'm not one of them. As I was here, I said, yeah. Young boy, I want to do my do so home with your mind anyone. As you are purpose, I am on the boss for you. So here I said, near what way I should play, near what to see, the two or no to see the other. I do hope no one in my year, the other one said, when it is. There's something in our soul. When you saw, you didn't buy, nearly a second. We to see you. It's a near flat to have, not side flat. Now, so another thing, you're going to have to function set about minor up soup, minor up any on your phone and that's a very sad. Nature said, yes, as a kitty, yes, said, young fat, ball and the two give it to you. And says, I have to home and never. Sabe, yes, help you. As I said, we are near Jinty. Now, see, a few. Now, once you hear us say, send on your home every day. At dear, then set on your home any number of silver also. Yet, I should be no one to at inform. Now, I hear as you. Send me and said, you better go up now, you may be at said, yes, you are dying. There were a hospital, Munyama, and Yaki. There was 9 years
many now. As we end yet, a guano and a quack. Chris was said, that's what we say and said. Maybe a prison, one was for that. I saw the one was much one was where the sun said. Now the way and a Christmas. But for that, Sunday, now for Saturday. You understand. As I said, did you say? And you started it, but then what I said, we can't tie to me about the one quiet your phone, the one for you to say our story. And so goes to what was said. So I am. It's a suddenly I should be a set. But go for you're going to 20 so I was assuming as a funeral district, not just said. The work was not the one. For reason. It's our own business. I am in no city and a city said. The work was not signed so I didn't happen. I bought my name to me. 18 as a funeral. At the time, I have one announcement. I asked, see, young who are and what side. And then so young who has some me at the said, I knew me my I said, I should say, but why you say? At the moment I will show you said a bench now. What my name to the impossible. The young who and never persuaded. They shut down. Why not open set? And my young who wants to be in a city of your saying, son. If I am not telling you, the promise for me, young man. When you look for me, or 2 more dinner, you get in your yashin. A young swap, and money is there, and in the union, and I. Yes, amen. You're going higher. Everybody else. Let them push out. Asama radio ya kai sudie ya sedia o ya share sa piti abode fitas Bible so ko so na yi e mo hodi betimi ya sho na ko de amuno akoso ehia ammo ni onyam e so so aso Alex why Jesus As I said, what's in inner empathy. Among the initial degree, to say. That was actually to make it so at the end of trust. 333. Yes, you are still as a virtue to take you.
share na sa friends. Erade asodi enkai na. If I can reach to other opinions, now moving on, Father said, remember the say you can make a for consider one of the Papa, Reverend Alex, who's Abbey, not Christ session and will be a people. Yes, you tell my Papa 8 years 10. To make it be at the Papa to do the crew, and then yes, of paying Reverend C. Quaff. Our fee and tell me or maybe to my son. It's a move, Papa. Now, Papa, and senior credit and treasure, very quick group of was it today. In Cowboy, it is so. That's the net of some egg I wrote at the near 80 kind of air and part of the song. Near at the soup at the and part of the crew and the film. And you may, yea, consider. Here, by what I have to be bring to the week, and we, Yedani, and Kakra. Then, East Conference, East Conference. East Conference, I had kind yet of 7 yet or so, the sun, and 9, and then yet or so, and the earth to the sun, as she will be as 100 to maybe as now, and if the actually, and 9 I now, don't say, young to come here of Kakra. It's there, you're going to actually cry, say, and you really stand for the paper, Rami, and near Mopai. If you don't mind, to make it so, say, you know, you scream so, a glorious touch. In every way, you are only able to start any Mopai, any Reverend Dr. Charles, Pusu Ayakwa, Papa Dr. Ayakwa, our Greeks evangelistic team, also a principal, our KB President College of Education. To say she will be here. Say the answer, our mamma, in some of the pay. I may am out by a machine, a friendly as a woman, a district, the court is a share prison. Now, there are two. In South Rubiara, I should be a crash. What you make in anything. Indeed, wow, open say, oh my, Gary, oh my. Sugar, oh my oil, oh my essence to pay. Bibia are 2 years complete. Wow, I bet why you and Bar will go as now. Wait to me, and I'm sorry, should be sacred. I could now wow, what the prayer as a food soup in the call appears to me. In Cowboy, it will be. I am a papa, Reverend Alex, you shall. That will be let you have a service. I any taxi service. November or so, or so, 12 November 2023. And shares of women as a 160 woman said to me, Nayana and F. Yerebo, who Nina said, and Rafa said, their show, ye reports, now ye echo district. The group will be a then the modern said, President, Secretary, Mobes, Adina, Mongaya, then it's media condition. One report to me say cover October, Bosunia, they are few training. IBCA October, Bosunia, a few from last year, October to this year, October 2023. Report from the Encovasa PA. I will say report to a full area, President actually said, a troll reporter. I said the troll reporter. Your deadline that I also report to the session clerk is 31st October. 31st October. What about the soft copy? Said the Mr. Mentions. Women's Polish folks, the young woman said, Apple, a mattress, a student mattress, our high, high. Now, mattress the neck of the pound and tomato, so it's the pound to my new center. And it's one to size here, a could be as a woman, pound paper, now one brand, that was in almost
yɛbɔ kae sɛ wɔpɛ student mattress na wɔahae de ayɛ wotumi biara nso a ɛyɛ asafopanyin sister yɛ sɛdeɛ yɛredo no ayɛ no sister yɛ anaasɛ wohu ɛyɛ asafopanyin ɛyɛ mama Joyce bɛrɛ a wɔfɛ nsa bɛka mattress divine eye care fo sɛ yɛbɔ wɔn amanyɛ sɛ ɛyɛ wuku dɛ wɔyɛ ne 25th October efi apapa na ɔtwe kɔpɛ baabi a dɔm abien wɔn ɛwɔ youth center ha a wɔn ɛba bɛhwɛ aniwa yɛn biara woba nea ɛwɔ sɛ wɔn ɛhwɛ wɔn spectacle so wɔn ɛbɛyɛ deɛ nyame ɛma wɔn kwan a ɛyɛ asetena ɛba so ɔkyena ɛbi te abusua ɛbɛsrɛ no asiesie mu ama saa ɛhyia mu mede wo so ɛwɔ so ɛbɔ ma wɔn yɛ sɛ anuanom yi ayɛ Awurade adi a na yɛbɛpɛ ɔkɔkɔrabɛ wɔyɛ ne mu da a wɔyɛ ne 28 October 2023 anɔpa nkron ɛne fa wɔn a wɔfi so ɛbɛba so ɛwɔ asɔre dɛ no ɛyɛ ɔpanyin Yugi Bisarapapɔ mama Elizabeth Kwakwa na mama Comfort Champo ɔpanyin Daniel Safo Wusu ɔno ɛmu no ɛbɛkɔ ɛbɛsie saa nso na yɛde wo so ɛbɔ so ɛbɔ wɔn yɛ sɛ papa Alexander Fiako nante ayɛ Awurade ɛdi a ɔbɛpɛ ɔkɔrabɛ wɔyɛ ne bi da wɔ ne wɔn so ɛbɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Nana Asɛmpa so fi Nana Asɛmpa sa fi no ɛwɔ ɛyɛ MPP office no akyi wɔ bɛyɛ ɛyɛ Amansan public toilet ɛwɔ red channels amen ɛyɛ papa Alexander Fiako Mante ɛyɛ asapanyin Ebenezer sister ɛni na agya a waka baabi nti abusua si ɔmo otu nsa ahyia no gyina sɛ mommra na mobɛboa ɔmo gya adɔfo a wɔn afi merekɔ asafo no nkae agyina asafo no anim sɛ na wɔtwetwe no ɛyɛ yɛn mma nkoma a wɔn wɔkyerɛ service ɛyɛ harvest ɛwɔ wɔn ɛma na ɛnum no abɔfo binom ɛhyɛ bɔ sɛ wɔn bɛbɔ wɔn nneɛma bi a ɛbɛboa wɔn a wɔn adesua ɛna wɔn asɔre yɛ no akɔ nkae nti mama yɛ former senior creditor sis ana ɛsa odo agya ko ɛhyɛ bɔ sɛ wɔn ati mama ɛde ne tv no aba saa nso na ɛyɛ yɛn abɛrɛma rafa pɔ a yɛta afɛ pino nso ɛhyɛ bɔ sɛ bɛma popcorn machine yɛn nyinaa ɛde popcorn machine aba announcement no ɛyɛ no ɛfɛ ɛyɛ yɛn abɛrɛma pino na abɛyɛ presentation aseda afɛ yɛn abia a na wɔgye wɔ a ofi mu a yɛpɛ na bi wɔyɛ a ɛyɛ adley boama abusua ɛne awofo ɛde 100 Ghana cedis ɛde Awurade ase sɛ ne mmerepɛ mu no ɔto nsa ɛhwɛ wɔn ankasa bɛyi ɛkɔɔ dada mu abusua si wɔda asɔre no ase papapapapa sɛ asɔre no nso ɛkɔɔ wɔn mmoa ɛde wɔn dɔ ɛne wɔn ahoɔden ɛboɔ wɔn ɛberɛ a na ade ato wɔn ani na wɔn ka ne sɛ Awurade ɔnhyira abusua wɔn asɛm no ɛwɔ ɛyɛ sɛdeɛ wɔn a ɛdi kan de tie kisa kyim de wɔn twe ɛyɛ Awurade ɛyɛ wɔn ani so ɔyɛ amen saa nso na Ohenenana Janet Bosompemaa Asare abusua ɛne mba ɛsɛ ni wɔsi wɔde 500 Ghana cedis ɛde Awurade ase sɛ ne mepɛ mu bɛto nsa ɛfrɛ wɔn mama ɛkɔ wɔn da ne da wɔn mu ne wɔn ɛreba ne nansa so ɛbɛrɛ a ne wɔn sie no na wɔn ɛreba ne nansa so wɔn asɛm no wɔ wɔn asɛm no si make it ahyɛ Awurade na me wɔn nyinaa nhyɛ Awurade nkronkron amen.
Mama Charlotte baako a abu so da Awurade ase sɛ efi dunia ɔbɛto nsa ɛfrɛ mama Charlotte baako a yɛ n'akyi ɛkɔ ne da ne mu. Efi du yi Awurade akora abusua a esane ntoɔ mu. Wɔde 500 Ghana cedis ɛbɔ Awurade aseda afɔre. Wɔn asɛm ne sɛ wɔn a wogya yɛ mu pii no na yɛn ni gyina de nanso agyenkwa kɛse sɛ hyia yɛn ara. Amen. Saa nso na anuanom abusua ne ba ɛyɛ mama Janet ama Obibia akufu. Ɛyɛ mama Comfort Domo akufu. Obia panyin Lydia Atwɛ akufu. Obia panyin mama Sapoa akufu. Abusua ɛne ba de 500 Ghana cedis ɛde Awurade ase. Sɛ afimi a ɔto nsa ɛfrɛ ɛyɛ mama Janet Abibia akufu kɔɔ ne da no. Film abien ni a ɔto nsa ɛfrɛ mama Comfort Domo akufu kɔɔ ne da no. Na mfe aduɔson ɛni a ɔto nsa ɛfrɛ ɛyɛ Obia panyin Lydia Atwɛ akufu kɔɔ ne da no. Abusua si saa mfe nyinaa Awurade akora abusua ɛsane ɛnka wɔn wɔde Awurade ase. Wɔn asɛm ne sɛ ayeyi ne aseda ɛyɛ ɔsorosoro Nyankopɔn de daa. Ɔhwɛ yɛn pii na bɔne bi ɛntu yɛn. Amen. Ɛyɛ owura yɛ Asafo Akropong de 100 Ghana cedis wɔ Awurade aseda afɔre sɛ ne mmepɛ mu ɔdom wɔn ba na ɔsoɔ ne yere ɛyɛ mama Asafo Akropong asudie na bɔne bi anto wɔn. Ɛnɛ ɔreba na sɛ asɔre ada Awurade sɛ waboa wɔn atumi ato ɛfɛ ne din asudie. Wɔn asɛm ne wɔn ne ɔha ne ebiɛsa nea ɛdi kan no osi mekɛ hyɛ Awurade na me mu ade nyinaa nhyɛ ade nkronkron. Mama Asafo Akropong so ɛda Awurade ase ade efe afe baako aka ne mfe. Yɛ mama bi a ɔpɛ sɛ ɛbɛbɔ ne din ɛde 300 Ghana cedis de Awurade ase sɛ Awurade de afe aka ne mfe ho na Awurade ahwɛ no so mfe bebree mu a ahoɔden ne kwatenten mu. Ɔsɛ Awurade sɛ ɔnkɔ so ɛmbɔ ɔde ne abusua ho ban ɔnkɔ so ya ɛntom ahoɔden ne ɔdi nkyɛn. N'asɛm dɛ wɔ dum wɔ ha ne aduonu ana gyina edi kan. Sɛ ɛyɛ Awurade na wɔma fam ma Israel ɛntwɛn. Amen. Saa nso na mama Gift Bruce ɛde 100 Ghana cedis ɛde Awurade ase sɛ Awurade de afe aka ne mfe. Mama sɛ ɛde Awurade ase paa sɛ wahwɛ no so a bɔne bi ɛnka yɛ. N'asɛm no no yɛ great adum ɛdɛ a yɛbɛfa no yi wɔ yɛ tumira dasebere. Amen. N'ahwɛ ɛyɛ ɔpanyin Rafael Pɔn na ɔbɛyɛ presentation. Ɛnna akyi na mama Gift Bruce baba na ɔbɛgye bɛdi kaa efi asa ɔbɛn nkyɛn. Nti bra a ɔpɛ mu. As we look in last week, children's week, one I told you, it is as well. Children said it's no popcorn machine. You don't know it so. And then now, see, I for children said the issue presented not to be a more. Maybe I ain't yeah, this but one more year. Take come. See, it will be. It is presented popcorn machine. I would have made that number in the Next week is my district minister. And then crisis session. We are supplementing a day,
Mode aboa children service na children ministry no was eje ewo jampa no ho esese na kokoso ndo no sha maya no fo so enu na ase ene ebe no so no so eti normally as a financial year kaya say ma senior benefit na ayo property na fe children service coordinators no so abeti na so edwumadie bi ti woni na woni ha na so children service coordinators reps no wa that they were the pressure on sa you say before back the pressure on sa due process no afa no ti yɛde ma wɔn agya wɔn ba no ama. Ɛna ano asomdwe ka ho. Awurade asɛm si sɛ woyɛ ma mfrɛ nkuma yi ne baako no. Wahyɛ ama. Wayɛ amayɛfo bebree mfrɛ ɔkɔm de wɔn. Eti gyina panyin anan dam ase papaapa na yɛhyɛ bɔ sɛ yɛde bɛyɛ adwuma a ɛsɛ sɛ yɛde yɛ. Na mmom aka gu. Amen. Mr. Mama, gift goods, my child, come on, Grandma Betty, oh, you're putting me at all. Mr. and Mrs. Akropong, and your mammy, and say, you will so, and Madame Gift to City, more have meeting isolating now. So, Anna, Sarah Obeja, Mrs. Anna, Mr. Raphael, also echo. The umpire, Radi, it was sick at the relations, and what to and what share. Very so, titi ya mamia. Ode afi akanifio. De adom keke adepachi na imse ade enye ya ho de ni yomodi mubi. Odom for womo gugu ana ayensa. Eni titi o wasafo ni eni ya mamia ano so pese onjin so. Ono so das ma bamfo eni afia da konfio. Wo nyina radi e wasi. Esra so ma odum no gugu nekese ema. So na yɛda wase ɛma ɔba a wɔde abɛdom abusua yɛ Mr. and Mrs. Akropong. Awurade bɛma ɔba yi so abɛyɛ hyira ama abusua ama ɔman ama asafo nyinaa. Awurade bɔ ɔman yi ban na wɔn ho amma asɛm bi. Ɔbasa ne wɔn ba bɛhyia tutu wɔn ano sisi yi. Ɛma wɔn ɛma ne nkɔ bia wɔbɛhyia akɔhyia amanneɛ ne ɔhaw bi. Na sɛ ɔbɔnefoɔ no ɛsusu bɔne bi ɛhyehyɛ ɔsɛyi bi aba wɔn so a, ɛgyina wo din mu ɛpa ne nyinaa tutu ɛwɔ Yesu Kristo din. It is said when so and any say amount, the more would what do my answer that our Lord Jesus Christ and everything. Amen. Amen.
Serenity Italy, Mama Elizabeth, Papiana, the Penny, probably the Asapay, and the Preberia Sense, or Asapay, my shells, I am a part, or so to pay. If I pay Islam, if I yes, to pay you like away and take things, Reverend Doctor Nante, oh, yeah, you're welcome. You're welcome. Yeah, attendance. Very much next say we are 204, 2,301. Announcement lady. Amen. I was about to ask you, maybe this is just a small pay. Yeah, pie, I will demand pie. Rebel pie, why I want someone, and I'm very good to go to the claim. Rebel pie service, and I didn't find the side in Kaya. You are a pie, I want to go away and ask me. So, if I could print up a top here, I didn't come on. What Thompson of the council, I don't want to, and should be. You see, it's just a mess. One pie, one way I am also, then, probably again. One pass, the ready pigeons, one I said to me, I can say also. Ready pigeons, and one I said to me, I can say also. One of us, I can say also. I should have been young, probably even what it said. I could have a kind of name so much. Because I'm a pie, with the few winning now, who are with this company to win now. So never as I walk to. Ready, you walk to. I want to want to. You need to say, I many years. Also, I will say, I say, we share. I was in San Juan of Bishop. She said, I said, we share. Maybe I was a super. So I said, we share. We share from the Americans. We share from the Americans. You try to live on pie and a good diet. In the artist will be done. You see, and ye are fun. One day, man, the girl with a bite. Yes, sir, I say. Only I can ask a call. Only I can ask a call. I didn't pick up some year and what else. You are better than it will be an edit. Yes, sir, I say. Oh, yes, I feel Uncle, I didn't hear about Pepper. Who are the witty pointy? Yes, it used to say. I shall know the war. Yes, it used to say. The best of the about no how on the camera. I'm on by the one I have in the house. And as I'm the one I want them to my rade when you come up from you, that one you know, when them say, we are here that day, Yame. So we didn't go on and you yam. If I see any can be a mount. Some that will see a rather something say you have for one you come up from one you the muffin on your tifo. I want them all when this one show crystal. So now know you're the muffin, now you're come up from you, the muffin. Papa man, 20 baby kuma. A man be kuma. Uncle kuma. There are the one tumor once a bang. One year must say, a Japati are saying, you know, what didn't I would take. Now the tomb. So I won't come with you, but I won't go and Sabia when you are shall sap. One got to say, I won't mind up you when I'm film. So when you yam, I didn't know you pay. I don't ask your mouth. A man gana masu jembra. A man gana my yedimbra. A man gana mantia sembra. The two so send yes and a pata. We on Yamia at your wedding, and until my years to fly at you.
yɛasrɛ wo yɛne w'anim wɔ dɔba ne di mu nti amen. Ɛbɛbɔ yɛn afɔre a ɛdi kan. Ebi ɛni ana yɛ afɔre mu dwumadi mu akyerɛ so. Sima baako pɛ na kyerɛ sɛ na wɔ afɔre di kan. Yɛ asɔre no. Yɛ afɔre di kan.
asomdwe nka and then the corner Christ and look at and pay for that was our from 7 months opportunity and we mainly do my D in my dinner edition. Maybe go on doing Samaria and Christ Royals. The new man, the new one, and the edge of water tablets moving. The only car, maybe the new and checkers. Papa, Obia, Elije, maybe Mammy. It is a way to me, so that's not such a best number. And then one, the son said, Obia, when you were invited to organize seminar and workshops. Auto friend and coffee among the man, but so bad, not on job, why pitiful, and young people are never around. Or invite them at process seminars and workshops. And it is part of those things that has brought some of us to where we are, and we are very grateful. And yet, Obiara said, Reverend Dr. Nyanse, Reverend Dr. Nyanse, co-chairpersons, and Sudina Ekusi, Mrs. Rosamond Appengton, a co-chairperson. And at the family of Ohenenana, Bosompemaa Asare co-chairpersons. Afe Abuafo so Edin Edisi. Mr. Andrews Baako senior president. Dr. Irene Yanten, Mr. Drenchi, Mr. Into Hinepu, all executive members of FIAF, all groups representatives. Mr. Jonathan Amofa, Enemy Kingdom, Mr. Bismarck Osei Obusu, Mr. Jiwa, Mrs. Faustina Frempong, Mrs. Roslina Osai Edu. Adofubi nso amanaye. Eko ni bi ebusapeni ni Franchi Hansen. Wamnaye Pichu. And there are several other people I want to throw with you more envelopes by a Saturday. And when she said, Obi, crowd, he said, almost the woman manner. Yes, so I said, and you only bay not or sorry, not for the American eyes are my Christ Royals.
It's not for my boss. As a man, no, I did to money. As a man, I told my it's not for my boss. Man, I come in a mass. Praise the Lord. Praise the Lord. Christ, we are praying for amen. The Lord has said, "Let me have a heart." And then, runs of your Bible. You know, your mommy. What can I mean? To be a fair man, I see. Next year, when I said, "What phrase?" You may chair function here. You soon in the it's just a running camera and I've been here in my youth. Me, he grown her, and I grew up as a young child. Meaning, as a child, they know me cry so much all along. What can you yourself now? It is so dear to my heart. It's expressed that we are why I am to embrace in her grandma you. Now, when your programs, you are in your age, and why I am yet to be, and you may be a uses. As a Daniel, amen. Radiance will be done you, and I must say that I have a little what's near Babaka. I am the show fire to say. Or they will not, I rather know why. Which I was like I said, Rade, but I was you. Rather about what I mean, association. Yeah, could you make me now? It's way, yeah, to cry. You make me now, and say, I think you should ever start here. They say, men are my next seminary, which one can also them. Now, young group, no one as a young group, yes, somebody, not. Yeah. And yes, I also say, so I don't see to me. That's it to cry. At least a papa, and you make a kind of for 2 Ediabai. See, a taxi to be a little pop or have a crowd, and beautiful, and you make a kind of tell it is some. There is some wine. I used to be a sadi, a local national conference, but that's to be able to consider or the mobile was on your farm, ever Sadaya. Today, a credit out to me, you now friend 100 million. But we are going to have a way. I can't say, I say, to you. You to have a Danish. Sabi from such a good and Saka and a boy. I used to now also, rather than also. I used to from Tosana taxi. I will say, yeah, I change the home. Then we will also write about say, yeah, I am car and then we. Tisabi, I can't be right. I can't be a single player. Father, and a little boy. We need to see a bishop. Do you can live? Do you see? When you go on bishop, and tomorrow, on the boy, they should just taxi it away. They should be doing it. Amen. Emao, Mirifi, Onyamia, Oyiwo, Siriwa, Manimu. Yeah.
So what do they buy? Some people to me when they are about to them. The man who left last week, we need to hear by force. The young body, the meaning they are going to be idea. But what do they buy? Some we are going to share some of them, also they are going to give you the paper you are for the so what do you bless the buyer? I don't know to get us. What do we bless the buyer? What do we bless the
boldly. I am one of you. Okay? Thanks.
yɛntwa adɔfo anɔpa awia yi so yɛda wase ɛyi wɔ yɛ kamfo yɛ wodi ne kɛse ɛwɔ nea wayɛ ama yɛn bebree wɔ yɛn abrabɔ yi ɛnɛ yɛbɛhyia mu wɔ wo nan ase a yɛama ne nsapan bebree a wode dom yɛn no ebi ɛna yɛyi sɛ yɛreboa wɔ adwuma ɛnɛ ne sisi yɛ afofo adwuma yɛsrɛ wo sɛ hyira so na ma yɛn dɔ ɛma saa sika yi ase ntu da saa na yɛbɔ mpae sɛ pɛɛsi biara baage biara kotoku biara na komapɛ biara afɔre yi fi ma ɛbaeɛ yɛsrɛ wo sɛ hyira ɛhɔ mama na hyira wɔn nsa ano nnwuma awurade wɔn nsa ano nnwuma na hyirahyira wei na yɛsrɛ wo dɔba yesu kristo din mu nti amen. Okay, sir, a day away. In little boom actually, until 2 8. Naya, Kai, they all soon, Nassus, and Kaye, Ama, and Yamina before, and go on, I'm not going to be so. After all, on the Yamama, Ohenenana Janet, Bosompemaa Asare Pcg. Yeah, it did she Kaya Ayama Adofin. Yamama Janet, Ama Adobia Ekufu. Afini on your cocoa. I didn't call it down. Yamama Comfort, Toma Ekufu. Fiemi. Yamama Lydia. A trade 27 years. Mama Sapua, the Mama Charlotte, that one 10 years. Then Macro, I got a PH 28.
atwa na mama sapwa na mama shala yenya kutumura wa wona munyansa mu ene ohyehyedie mu abefra enani ma gafunim akonda kwaso asese awade momuda muba dabro sisi na ile shemunu biem se una mboni onyanso bepija wa so na na Yesu Kristo amen. Ane de ye ya sene kaye do ama adofuni na ko na medo ni mo bo ni ti so afro ko da mu sama ejina so dia ti ebusiare ya she busia enkran e wo ko nya ko mu ya fe Psalm 68 verses 8 to 10. Psalm 68 verses 8 to 10. Say asase wo so nsuo onyankopɔn anim sina yi ara osoi onyankopɔn ane Israel onyankopɔn onyankopɔn oto wadoye ni so agu wajapata so na atufiti a onam nuhi onam nu yeyi wasapo tnaso onyankopɔn ayemiye emu usiesi amanihu afo amen. Onyankopɔn asɛm ɛna yɛti aseɛ ɛsɛ ɔsoro ɛwɔ so yi nsase wɔ so yi sina ɛwɔ so yi onyankopɔn Israel onyankopɔn anim onyankopɔn ɛtɔ ne nsuo agu ne gyata so na ɔse ɛtopeti a ɔno onyankopɔn no ɛyɛ yie ɛnɛ a yɛkae yɛ mama ne yɛnua na wɔtwe yɛkɔpɛɛ wɔ kabe na yɛkae adɔfo a afidie mmienu ɛne mfie bebree ni a onyankopɔn ɛto ne nsa frɛ wɔn a ne agyidi sɛ ampara yɛasase bi awɔ so ampara yɛnneɛma bi ayɛ dɛn ato apete nanso no onyankopɔn no Bible sɛ ɔyɛ ne yie ɔto nsuo gu so na ɛyɛ yie ɔsɛ onyankopɔn ayɛ ne yie mu no osiesie ma amanehunfoɔ ɛsi yie ɛnam sɛ yɛnnua ablet deɛ abusua bɛdi yɛ wɔ bebree ɛsiane sɛ yɛnim sɛ abɔfra de onyini na wabɛhwɛ maame anaasɛ ɔpapa na wabɛhwɛ abusua na wayɛ mfasodeɛ nanso no onyankopɔn hyehyɛdeɛ mu no ɔsɛ saa mmere na yɛnnua kumaa yi ɛnkɔ homedaa obi a na wɔtwe ne bi si ewie nyinim sɛ anka awofoɔ ɛbɛsiesie wɔn sonko sɛ wɔde abɔfra yi bɛtoa so na ɔkɔ secondary school na ɔkɔ school pɔn abɛyɛ onipa kɛse nanso onyankopɔn hyehyɛ bi ɛyɛ sɛ nneɛma bi ato apete nanso no yɛde hyɛ abusua kwan sɛ ɛmɛyɛ mpaaba ɛmɛyɛ nsuo na ɔno a ɔyɛ onyankopɔn na osiesie adeɛ nyinaa na ɔma adeɛ yɛ yie nea ahwere no bɛhyɛ ne din kronkron nyinaa ɛnam sɛ yɛ mama
ɛsiane sɛ ɔmaame anaasɛ ɔba na ɔbaatan no ɛne abusua bi ɛne abusua ti nanso sɛ ne onyankopɔn anam ne kwan so abɛfrɛ wo ɛko wɔn na ahome na ɛyɛ sɛ nneɛma bi ato apete a yɛnka no sɛ onyankopɔn wɔ so bɛsisi na yɛkae yɛ mama no mfie bebree ebi wɔ hɔ a ɛto baabi a n'abusua no agyigya ɛsiane sɛ yɛbɛka sɛ yɛ mama no ɔno na yɛ pila a wɔbɛyɛ wɔfi te sɛ pila no ni hɔ a dɛn na ɛbɛhyɛ mu ama no ayɛ yie ansanopɛ yɛka sɛ nea ato apete biara no sɛ yɛde ba nyankopɔn anim ɔbɛyɛ yie ɔse ɔyɛ onyankopɔn a yɛmye osiesie ne asɛe na ɔyɛ nea ɛyɛ ɛma amanehunfo sɛ anamɔpɛ yi mmerɛ a yɛyɛ naase so ne yɛkae adɔfo no sɛ yɛde yɛn ho bɛto onyankopɔn so nea ato apete biara ɔbɛyɛ yie nea ɛyɛ amanehunu ma yɛn ne adesoa ma yɛn ɔno nyankopɔn bɛsiesie anɔpɛ yi yɛka sɛ yɛbɛ yɛn ho Kristo so yɛgye yɛn nyankopɔn anim po ɔno na nipa nyinaa mfiri ɔno na ɔbɛkɔ abɛyɛ nkumi ɔno a yɛ wɔrekyetefoɔ nyankopɔn ɔno bɛkyekye yɛn werɛ ɔno a wɔkɔ awurafi ato yɛn tirim no ɛdu mmerɛ a ɔbɛma yɛn awurafi ayi a ɔnyi onyam hyɛ bɛyɛ kɛse na nkonimdie ayɛ yɛn deda onyankopɔn nso yɛ ɔnso yɛn de yɛma ne mu yɛbrɛ wo ɛne yɛyɛ wo mmerɛ a yɛdi agogo ɔmfa sereɛ ne yɛgye ɛhyɛ ne onyankopɔn ka mo ɛne dwede ne kɛse wɔ so da amen ɛbɛsɛ sɛ abusua bɛgyina wo ne abusua mama Ohenenana Janet Bosompemaa yɛnnuabaa Agri ho ama yɛ mama Janet ama Adobia Bifo yɛ mama Comfort Ntomu Ekufu yɛ mama Lydia Atwa Ekufu yɛ mama Sikua Ekufu yɛ mama Charlotte Daako Ayɔnkyi ɛsɛ sɛ wɔn abusua nyinaa bɛsɔre gyina hɔ na yɛbɔ mpae yɛde mafoɔ yɛba no kɛse tulu wa ɔhyehyɛ yɛ wotumidie no nea woyɛ no ɛboro adwene nti kɛse so nnipa nti wase a wɔde ogu ne asɛm anso nkonim no yɛda wase ɛsiane sɛ ɔsɛ adi ne na ɛmu no yɛ na wase da wase sɛ wafrɛ abusua yɛ no wɔn a wonya no wona wonim deɛ yɛ ma wo nti woama ho kwan sa ɔmpaeɛ ɛde abusua nyinaa hyɛ wo nsa ɛsrɛ wɔ asomdwue mu ɛsrɛ wɔ bankɔ ɛsrɛ sɛ nea abusua hwere bia wobɛhyɛ ane yɛpae kɔ ne sɛ ma wodom ɛne kɛse na ɔdi awerɛhoɔ no wonyankopɔn bɛkyekye ne mmerɛ ba wasomdwue bi dom na anigye bi mbɛhyɛ ane ɛne wahwere wode wobɛdom no ahyɛ wo nam daadaa pae kɔ ne sɛ ɔbankɔ bɛyɛ kɛse wasomdwue no watena daadaa nhyira no ayɛ ne kyɛfa Yesu Kristo din amen. Praise the Lord. See, Yaya, Nipa, Namunra, Rami, Asumi, Damasi. Now, chairpersons, we have kind of 8,200. Here also, yeah, the Southern 3,408. Yeah, also my 1,757. Can you now go on? 13,360. Say, echo people, man, I said, still loud, or say, Freddie here, something else. If you put the back, chairman, we so not put there in your mouth, you hear the mass. Amen.
as we can. Maybe can be as a say what can not anything to me. Of course, my as they do, I didn't my chairperson. Your chairman, every co-chairpersons. Your cousin, Mammy Sean, no way, I saw him. So one way, the same for me out for a while, not to me. Also, the day they come out, one beauty, one became him. I mean, every penny near cousin Mammy. As they go, come my name support this. Say, if you know poor, let us see, and I will be the kind. Like I say, did I say? And I must plan the mission. Yeah, I should be an Akropong on Shilling. Maybe woman, I saw open for me and so forth. Yes, visitors. May I saw a painful. May I suffer my yes, she need dear. Say, I ever for you to be a young Kaba. Yeah, can say, Nakupon should be a Obia, Obia, so many way. I'm so sorry, and after the Buddha would be a baby. Yakas is anything now, because of many way. Then I am you need be a very be. You make it must ask and parry. Then I ask, yet the baby asked, says, the I radio station. So be answered now, Ochi radio station came first, I say, yeah, let's be a yeah, and yet I must. Yakas and Michigan. No, be a master in money, yet I must. Yes, you put that in the something it was a way of similar baby, and also similar baby. Sadly, able to volunteer 477. Able to eat the beside can never song every. I feel that women are so far, we did such a cool.
Go in peace and be a blessing to each and everyone. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yeah, for Ohenenana, the chief president of the Association of Samara, and if you will be a money benefit, bless you. President number 410. Christo Asafo, one share Akudipa.